cry away Pokuase, Mankranso district, Presbytery Church of Ghana, Asante Presbytery. Near my so Eddie Croy, said the name no, Asante had the moment you won't Crobia, a car hospital, clinic, NHF compound, I want them. Internet Drew Sabia, you share a cry. I are Sabia, and man who never chire, and I did a few term you can take. We can tell Jacobu, political district, Jacobu, and Abe Choir district, you know. A honomono, who are parent, you know, will be a payar, sir. A work into one or Yamocried, net number to so chap on tin into your call. I feel so near her, Mankranso. You will say how so no, or pay ourselves to hospital and clinic, a mua. And nothing I yiba, Hanamo say, almost over Hanamo Bois. No more so no, be I shall be I really send one, own to me incorporated to Huna. Abra, ye screening ye. A bit more than the Amio, or Monam so I'm in row. Now the twi boy here say, a quite mere shady so a doctor for her, my very fair no matter the abwa. It's the whole cry. I have Sabia and Meho, and the idea ye, Pukiase Hanuma, the idea Bahanuma fee. And then Yabahanamo, a barber, ye medical outreach. Ye Chichi Fening Foundation. Omane Asante Presbytery. I can't boom. Na yeba ede ayaresa ne apomden abre kokua senin kra etwa ho ahia enyina ho ya fa nkro be sensia ene ya fa mu nipa edo maba ha no ma Chichi Fening Foundation enam de rade de adom wo so ede ayarehwe ene ayaresa enura hodo a ode aba ha eche ama nkra ene mpani nyina eye dwumadia se de Kristo eche ye no Kristo achire yen Yesu Kristo ba ye no Matthew asempatim kro no ma yegu no se Yesu Kristo chine enkro ni nkura nyina na oka asempa no odutu ahombone na wosanyare wawuru nyina eti Awurade dwuma mu asori yemu no se de Awurade ye na ne so di achire abrade asempa ekọ ye tete nsori ye twe akrama Awurade no mapom den so ehia ma asafo no se asafo ma eni kro ma ye ka nyame asema achire omo no Oma pomuden so by on kind, na ya Awurade ewa pomuden, ene ahoto ene asumdwemu. Eno na Chichi Fening Foundation afa saa bia no so mo boa asafo no. Na de Awurade de ahira wo mo enura hodo, a doctorfo, a nursefo ahodo a oma ka ma bom na ene ya ba boku ase kuremo e kire onyame do ene onyame mo ade ama da sama nyina. Mejina Asante Presbytery anamo chairperson Reverend Samuel Mayebu Clark and standing committee anamo na yada Chichi Fening Foundation ase ewa ne so ade hu na wa hu nyan na oboa asafo no ama ye de Awurade asempa akọ ama nkrofo mu nkro ketua ma ayaresa de no ho abi ni ho no ya ba no mo so hu no nyame do ye do ma senyame nhira mo obi biara oba ye ne wa hwere nyame stre Awurade se on se wa namo e dwuma di aba betena afi biara ye bekọ afi mo kure se boa se nyame adom na nsuo te a kuro bi efre na kuapem ewo mansimu nyina aya nso no ye be sa akọ ho na ewo nso no ye de Awurade asem akọma wo mo ye de Awurade ase ewo ne ye ewo ha no mo no onyame nhira obi biara ye da mo ase